what? More than you. About my coffee. At my coffee. Yeah. Hey, what are you? What up? Walk at them sort of. What a phone man. So to got your baby who are no one. About put down on Catiboni Beframa, who put your one to excess and Catiboni where say your brapa, and Catiboni Betabusiamua. Ye dear be a babusiamu. I don't control Bonnie da Brabani Woodini. I am a map of Necone. Quite if you can see no Abana Fabe Busa. Sabana for Samoa. About what I know Catiboni no Abetu. No to Montem. Sewa. Adipa. And I won't suck a free one. Adipa, my catch the womb. My cat will say, Jargon, Jenny. Oh, your friend, young. I won't a man at the moon. Nana, no, the day. A woman. What about you could see that bain? And Mredo to our Jenny. In Kajun the mount, a bank among Banibi. Woman, may you about you, and yet you may pass some at the crow. Namina banana. And so, a quite beer a fast one. Metimichinia could pay drew, Nami the amount. Who won't be a beer as a semi rock rana, no could do see me. Say I be near your feet. I will banana Jimenana, Ajijano. And so am I, no chile say. I say me sugumi. And now say, me boa me so. I walk, Nananum and a dimmer. Into Siabotere. I depend Siabotere. What's it? They said you tea piano. Would you? Nananum, a bema once, I day. I can what it. Or do man come at me? On Sabeka, Mammy, Wakuma Swadi. Mammy, me mray. A dread ya wo ya mammy, dear me ame, dear me desa, dear menum, dear Mary, dear me dear Franquine. Mammy, my ya drea, ya. So she free woman. Mammy, nana no me will be a mammy, and call my yo. But ya ma shrew mujidi, papa. What should I did? Adipa. A mreka crawing, and in fear crawing, and washing an amujidi. What do you say? What do you say? And fear do you say, when what you won't chabla? When you fear do you see a deco? No chablan, and I won't be him. Won't so crown to the beadipa would be a bow. Won't take us up. Me too for one take. And Pedro do send a mecassachi fear say, Wawale. Ne kotuku na montana na momobra wo so ye na naba nti wawale ne de adea wo beko nkunu hoda efie ya na wo betina ukunu na meka ho ena bemen esu adi odo achi ena obeda na okọ obeda na okọ enka ya de ana nete ena mote dan ba ko wo hia wa na wacho wo do akocho ebi krampo oba na nke bia ne kondo senko no da oba na mete ya Aswenu ofele. No abesha wo hu woko. Nti adepa tie masem ne tu ne kwatena wuku. Ne nya yefuru ba. Mama ho de enkanko ho. Wa asem be na wo kan sei. Na se me kọ ho nom be me wo ha anopa. Awia wo ba, enwumre wo ba. Enye ente se me wonu we ya akure ya. Ensesa wom. Ensesa na wom na ene de. Ensesa wom. Ensesa na wom na ene de. Ya wale tu kwatena ye kunu so. Nya be ma na be da ye nchire kọ. Mama jai. Na de meka du abeka pemu die. Eye. Why? Na kra wuti efutu ebo wo. En na kra mne ne beda he. Za na me koni fie ho a, mne ne kwa akoda.
Sɛ metu akɔtena fie hɔ na mfa hwee ma ɛnsesa hwee maame. Yo, mate. Ɛnsesa hwee. Mate ɛdan na bɔ ho. Ɛdan na bɔ ho. Ɛbɔ ho bia na duru mla ne ho sane no. Ne bia won se bi obekeka akyerɛ no. Osi bia na ma asenai. Na ade meka du na abeka apema. Ti afutuo na mu awada agye. Ni hwe ka kyerɛ. Me gyan na nyinsen wewe obi ni obi hia da kropɛ. Etimi di nyinsen ba. Ayo. Wo de ye. Ahia mpempem amfa nyinsen. Ye, wo de me da ase. Yo, tumanugu. Me da ase no ɔre kyekyera de. Ne pehime. Ne beduru mebinu baka se hia nka bitie me maane. Enso na aka echi. We de me nka ho me hu ya nka bia. Se wo ko beda ha se me koda. Eya na wo ho ye me nwanwa pa o. Se utimi ka kire me se metwa bla kura mpo a na nanom be ma me ba. Edi etumi pa na wo a utimi de kasa asem. Mami, What man? wana wo ka kire me se Efrida na efri me na ye mu pie ye no na ade da me nan. Nia na me nyine. Me a ade na enmia me. Eno nso so a enwro me. Na chese me nipa sonko, me damu sonko. Bibi sonko wo me ho. Na chese me nyi nipa tra bia sa akwa. Ti na ma me nya gidi se na nanom ebetimi ache wo ba. Hey. If you say ni aya me da me hu o me nnem ne da ya me so no. Mami. Se wo ani a ka obetima se. Menye ni pe hu bia keke. Ntire me ma me nya gidi se. Ansa na me free mo na ase akọ no. Na nanu madom ache wo ba ni bi ato na so. What man? Nte mani nyo me dedo. Hey, nana no. Eda wase what? Enane ba. Ana makaba nchiri mu sei. We na metiefo mu ka kire yafunu se aduane ba. Adani apesa ni kotoko ayonko fei. Mura. Me se ya na what man ho ye me wanwa. Ana me ne ka ho ase. Na me busama. Ne futuo bi ne na sembi ya o kan. Na ajimi nsem. Sese. Se ju sika sana na mo be ma wawo. Ene ya na ye me wanwa. Na me pese mu hu ade ewo ni. Enu nti otimi ka sa a kire me. Enu nti na ama ya kire. Aduane ne ba bi fifi. Oh, enipa na hotoso. Ana ne gidi, edi ni twa su kase. Gidi no kan, ye gidi. Se bitima yesa. Gidi di. Ha? Ni so do akoma beso. Nyam pe da no jamfi da me ka. We de me fa akonya wesu. Adamu asepa. Wodo amoda na di kire me maame. Titi wani me a metihe. Adamu asepa na nanu munsham. Fiso enkramwa na mene modi. Isanse kuntum hanya ntia na eko. Epese meko na meko hwehwe me nana. Isanse me hu mi se nani da so asa. Epese meko na niende yie bia me de kotu yi. Epese meko na efi bia ewo susu bibi kuro ni mu. Ekopra ni nyina de gusu me na so. Nti we de enkramwa na mene modi. We what ma? Papa. Wo kan nyina media menyimi ho akyi. Sense ni oji akyinye no oso tanya najo e de pekwan. Ni na bo afafa ntozi ompe akyinye enti no. Le ni nsa ne ba akokọ ha no de ba akoso ekọ ha si. Ti waka no. Mati. Continue hanya. Atoda ne chia na ekọ. Nso ya ni moya. Ti no.
so shall kusa. What am Amen. I? Why we go here? Me feel. Mami so na fe ododo. Yes, sir. Ah, okay. Mama, you think? Mama, you see, Mama, Papa. Yes, I understand. Never shed your Mama fast. You call me Mama. That's all you see. Mami waka amate na mesha mo bo se ni ko no ma refie nsu da biara da. Ana pese me ko susu bibi kro nim. Na efi bi e wo ho biara no me ko prade gusu na so. Na me san na tiba. Ebe shom. Na wakoma so ade na wa hwe acha na nanu maye no. Anhwe ye kura na ebe ye nta. Ahade boko no. Aso. Anopedo huma ha anya boko. Aso anya boko kra o. Die me yire brin wade ye mi fi ho no. Aso. Aso beje de se brin wa mpra. Onu aduane o. Onkunsuo enan ko a ne adidie. Nti ai se me na sore na mapra makosensuo. Aso na aware de se me ware oba se o mesombe. Nye se me na o se mesum oba. Tia se me betu onim. Oba no. Me se ofenen nkasa. Tunufo. No wanya dai. No won sesa. Onu aduane mamini. Onsim niema onkonso mame. Na aduane no emen. Aso. Ma ware oba no. Na masan tren dia eja ho asan no aduane. Na wada. Mfunso be no. Me ana me pra ha yim bibia o. Me yire ne kware me peso be ye hwe. Frise se mane ya ade a. Wan ha na nwumre no. De mi hia no. Amfa mame. Aso. Aso akademi won. Sesai. Enti ono yire no wasi tifi ha no. Aso o ba so kire me se wo na ono aduane. Ma wasi mudi. Hwe. Me na me si me yire no ma. Me mane nya hwe o. Enti se nya me ye no. Na o se nka beji afutu okura fim wanza. Ana wo mpe no. Aso. Awali ana. Sa wo he. Nese aduane ne apra kaka na obe ya ma me ba no. Ana oni nye ho dia fa me ba bre mi. Ebi aso oba no so me pe no. Enti me tis ka ware no. Me ntimi nja no. Aduane kakra obe no me na di na. Obe ka chem se osum. Aso edoso. Chia mo chama. Wa wa sha mo ko no ha. Ma me di amenche. Asekono fo. Tenase. Aso. Idi. Chia mo chama. O se di fa wa che fa free e chokono ha. Ma me di amenche. O se wa ba na ye di. Aso wonana no. Frɛ no ne tunufo. Kwa be. Onu aduane mame. Onsim niema, onkonsu ompra. Abodam. O ya de fa. Me kwa de wunim. Maka chenze so he no wontimi a onkofa me bamre mi. Ene dem mesremo, wontwa so. Ene dem mesremo. Oba no penite me ware no. Na nwe ko chi koda. Ontimi nya no na afi. O chuma no so how. Ya so no. Na wa de. Ontimi dia fa ne bra. So dia wo se aka no mefo aneto. Na ayo ma osi no maka ho. Aso, Mrs. Sanya magu osi. Epra. Ehohoro entwi ehuru nkukuo mu. Aso Sanya ya no. Chadu o abachiri egbo aka ho. Ana ajo so wade ne ho kame wana. Ana ajo wade ne ho kame. Dabi ende wonye. Na afi ya de. Na nka wo pe die. Aso. Empani ya ura ya do. Memfini de me ye ofie na bia. Wanu ya wa ya no. Na ye fi ya die sa. O wa ba wa wo na asomo no. Ati. Say. Memusa.
Anka dear. Me musana mba ha wa Obi sha any say for me na bere me no call baby. Akachi. Anka chi ade. Hey, We jane ne twina obi ba wa. Ba fire me de mecho. kotobosom. Kofi. Aso. Kwa fari ane bra na fa bi be si ga so na me de. Me nya bi mi ni. Ete. Nese. Me ba mempe atosodie ti se kwa nsusu ni mboko ni. Dabi anu de enfe bi ma bi wo ho. Sa. O de twa bo de no nko abra. Ye de benye bi aji. Wa si ama. Sa wo hene sa wonya hwia so ni ko jame. Me. Aso pacho we dey me fellow. Minti nko. Oso won kwa da me kwa ba. Won kwa atanse. Me kwa ba me pese ko mbedo. Enyi ya no. Eni ase wusum bibi. Hey! Wan ye mesi wani so. Ba firi me de me so ko. Aso me sro. Froba ne nkasa. Wa de ho. Ne onsesa pacho. Anu wo ye wonchemi akọ. Ubetemi atan. Anu woso. O ye mani. Wo didi ma tamu o tiri mu atire nku. Ache wa boda. Me woni kia mu abi achi. Ekikra. Ofiri me de me so. Ufie na ho. Onyi futufu onchi na wo no mantu ofoche. Tan wa de ho somon. Wo futufu aka beba. Oba da be ya be suma hawo. Be free wo kotodo mu ama me de mense. Yo me mpanyfo. Ahina dama etio dama. Afem tia wo bi. Ya me ha okese pa na mpesa me na moduna. Pia. Susu bibi kuri. Free blend sante be kum se. O mine ni ani. Okra. O mine ni ani me kire. Kroi ye ni konfo. Kwase mwana. Ache di yi. Na edi o mine no enya. Me ha okese pa si. Ye se me na moduna. Mpanyi si tikro nkwa gina. Nti me fira ma me dwuma dwenche. Kwana ye be fa so e betime nya o ma konfo. Na me tuma bo ma o man. Yo, Monica sa wani. Jase. Na kunche. Ya sempa. Ya sempa e. Yo. Ani ana metemente ho. Kwada ho. Yo. Kura. Sebi ebru sebi anyado. Penese ya wi adwene nam na si bensu sigaso. Semo awo kan ne kwa so ane no. Sanse mpenise konfo konkuru ohe na kuro wono. Enso konfo ni kuro mu a kuro na si apini. Sabe pepe. Inti ya wo kano. Kebe ya yenka kan ye ni ya. Bebe ni pebi asabe na dwe mo da ho. Ni timu apope. Odi kasa. Ni timu apope. Kasa. Asabe abo branso. Na ka o ma me kom kruji mai. Ale. Na kunche. Yajo. Asembe na kansa no. Nwa wadaroma enfo aso ma kuntre. Wasusu die. Sabi kro nya kokofu. Prato. Ni akasa bi asebe mpredi ase pu bi a onim nyansa, onim afuye na de gya no. Pa chew. Kro die. Kro so hwe no. Sabi eye honhum asem. Miwra wadaroma ti a woti akunyo tuntun so miwra meboa. Eye honhum sunsum na miwra de adwuma. Sana comfort ye. Miwra na wo kwa akofo obi a se obi a ntima bobe onim nya dabi empanyi si de onim to no ne de ngina twempon so empanyi si to ani gene ne de ngina tenteno a pa chaw miwra wadaroma misusu emre santini na kuruya da hwa no kwasem si egunsa yi apaye na nanom eguso ewaye ya enya sabrese ne ebetuma mpamerika akofo obi asabi susu onim nyansa do komkure wabra woni ani miwra wadaroma yentwen na ebresem no na nanom nyidie sebi mpreduasa wani na nanom pese yikrodue kanse obekom krodue mesewa Madwenche ni na ai. You said you can. Do. Beda sinura. And to your boss na. Yeah.
Ebi pompa cho mama tinasi. Ya transi azani area. Ajoso. Adaruma. Metuma ni amsusi enya ho. Ɛne bisa mma nte sɛ no. Meda asimiwa. Wonkwaso. Abayiwa. Kurura ni. Kuro ya ujina mu ni ura. No. Wasimi musa onante sie. Pani manento odefo mama se. Me yokwantuni. Na manante a wontwetweda na me dia ba be pia. Tika mesere ne se ko begime ene matena ne kuro ha kamani beji. What say? Ko begime ne na ene matena ne kuro mu ha kamani beji. Yeah, kuro mu ha. Me patron. Yo, dear Frau say. Patron me de boatima. Patron. No. Mira Adaruma, Monsieur Brum so song. Eya ho na yinya no de di kan o si ne din di boatima. Na oyo kwantuni. Na sebi mprediasa achinchi ena odi abepi okuru de mu. Na kwasem ne se nka be hunu mobo na nka okuru de wa man be bia so a nka ni beje. Ɛne Jase. Busa no mame. Na wo fo wo he. Bisa mpanyin se ade wo bi. Na ko wie bi. Yeah. Wo hunu so ya no makro. Yeah. Ye fiti pre kontu ne bo. Yeah. Se bia no firi dudu. Na sanne kasa no. Nti na wo fo en na busua. Na kro be kro no firi a. What do you hear? Pia. Boatima. Yewra wasime musa se wa ho fo we na afri krube mu. Opani ni eti eni se. Me ni ma wo fo ne na ewo kwayem. Mo. Eja hyehye ne adenti no. Ama ma hwere mabusua nyina. Nti ma ya ankonam. Nti ka mesere no. Kotodwe gufom. So begime ene matena. Kafra. Mira, sana Boatima ese wo. Yo, we ya mampanyin musu monte. Pia. Jase. Na kunti. Maybe person bisa koda na asem. Kwada ho. Yo. What's your problem at my Pani mpacho me de akua boatima. We don't go search it. Piao. The woman nyina ne say. O say baby atia don. E dey see wo. Pacho eja hyehye ne adenti na mama hwere wo mu nyina. Na wo here no afọ mo hye say wo ko bratwe na aba na o ma hye na say. E dey na ye. Tieni se. Me wa foma na me pe no bae. Enija abafi. Me bae no. Na bibia akọ. Aye ma. Why? Jase. Ya jena ha. Ade ba chen na ye nyina ya ira. Ya na me da no. Wa bebu ani. Wabusana eye. Wakadi me pacho Mira Adaruma. Banyo. Eye okuntire sebi ototo na no. Ama me hunu abayiwa no. Sebi na brabo mu nyina eyare hosem pa. Jase. Na meti o. Manento Boatima. Yeah. Ewi ase de yampu nipa. Mo. Na obi nim donko a. Dia beche so. Pia. Pa hu nia pa. Ajima di